Enra Asante Mike Council Tenase na nima bese enum ho nsɛm na bɛto dwa. Yewura otumfo Asante hene na tena dwam. Dedi kan no oda nananom ne nipa oba na ahema yi nyina sɛ obo ma ayi no yɛ nkoso na de animonyam bre Asante Mike. Osan kyerɛ mu sɛ nananom bia bisa sɛ dwura no Asante ma benya atwa na no hu sɛ bi mu hyɛ danim amamre ne sa na ɔse sɛ na ahema akɔ ne suma akyi no de ɛwɔ sɛ yɛpɛ foforo yɛpɛ ne nsia nan mu no ɔba afia na ahema ayi ankasa yɛ ne wia na rempɛfo abɛyɛ ɔmo ne ma yɛdwira nkonya ne ho ansa na etumi atwadwira nti afi de ɛde ayi etumi atwadwira nti etu ahyɛ da ɛno akyi no ɔkasa fa sɛ nananom bi wɔ hɔ no ma ɔmo nim akade ka ɔmo adwa ho nti ɛnyɛ ɔhene bia na tena pakan mu ɛnyɛ bibia na ɔhene bi ɛde yɛ ne ho nanso afade bi wɔ ha ma ahene bi wɔ ha mfata ɔmo ano mafa na ɛno akyi no ɛyɛ wura nkonya asɛm bae na wura nkonya asɛm no na ahema ɛne ɛyɛ nkoso ɔhene a wura na ɛtwe ho na nkoso ɔhene no pɛsɛ nkɔbɛdane wura man ɛna ɔmama bi mu ni madane kakra efi sɛ ɛhɔ no bɛma ne dɔm ani dɔm kɔɛ nti ɛhɔ no yɛdi agyade nti yɛtu kɔba sɛ ɔhene a ɔkɔɛ no ne wɔfa sɛ so ɔhene bitia wɛdi hene nti no yewura ahyɛ sɛ wura man hema nkɔpɛ de hyɛ branch a obedi wura akonya ne mra na abɛkyem hema so ɛde nipa ɔpɛ sɛ odi bɛkyem akonya no abɛkyerɛ yewura ama ɔte atum sɛ ɔmofa no kampatam na ɔmokɔyɛ ho nneɛma na afi ɔntumi sae woyɛ no firi hɔ no ma Kwama hene ba bi sae no na nkyerɛmu kakra bae baako ne sɛ Kwama fo firi adanse no ɔmo di kan akɔtena ɛyɛ ɔfen so na ɔmo firi ɔmo kɔ ɔkyerekurom ansa na akenya ase hema ɛkɔsrɛ asase ɛma Kwama fo na ahyase na ka Kwama yɛ di kuro a ɛwɔ Kumawu ase na akatama so ntɔkwa no mu no ɛyɛ 1826 no bɛma Kumawu hene ɛkɔ ntɔkwa no na ɔde ɛyɛ Nana Kwame Ayinsua ana ɔyɛ Kwama di kuro ɛka no ho ma ɔmokɔ ntɔkwa no ɔmokɔ bae ne firi ɔkɔ no na Nana Kwame Ayinsua hyɛ ase ɛfrɛ ne ho barima adan a ɔse wɔ ne barima Kumawu hene ne kɔ ntɔkwa ɛfiri ɔkɔ no Kwama ahemfo no bi su barima na edu baabi na ɔmo gyae na nansen ahemfo ma ba no so na ɔmo so yisu nti otumfo ka kyerɛ sɛ oni ho kwan sɛ ɔde barima ne frɛ no ho barima de ɛno ane ɛyɛ Kumawu na ne ma kakra kɔ so hɔ no akyire kyerɛmu bi wɔ hɔ a mede bɛbrɛ mu